Omanfo Yaw Berima ewo Asante Akyem na esu wochese wakwan atete apansam wapema ban promu ana enso nkosiaga the sent wode ato adom kase anim se yentwa wonfo yini mu amane ma wo mo sebe ya ban asobeti Ghana mampanyi na adodankwa ekufado ebedi ade no ade ba kwa wode to Ghana for enim ne se akwan ahodo a ewo Ghana manmu ene mantamo de wobebo won homoden na watimi aye akwan bebre ansa na wafri aban mu nanso nei wode wani twemu ewo Yaw Berima kroma omanfo wo honom ensam a woka ne se ebo sha Ghana mampanyi de ma oman ni nyina no womode omo anya somfa so esanse nei wobehwe wona kwan a eye asefempa ebra na Emmanuel Ata a woye emrante hene enne kwasisian etwetwe nkomo afasa ensemi hu enema bia wadi tu dwa ene se obia moan sebi obi yare ne edin ko hospital ye be bresa adi moto se moto kwa edu bi kwa ye be makwa ye pe moto kwa yenya bi awoka obi kwa na so bia bubu ya wa nkuhu na mfre no en na kokra na edin bra aho kire papa ne ye de wo ha tie sra ban onfenani emma boy abe maman ye kwan enu echi no adom kase ene adropafobia owo krom ho nso so etwetwe nkomo a wo nso ede wonsem eto adom kase enim sei awoka obia jae moto anta ede ne beko kwan nye upe o kakra mana kwa kofa kra na fi digwa obugu kakra ba chajo be chajo zinye kwan ashali ebra wone adom kase ama na eboni ekasa fa wona kwan yi hu ne wo kan ye ne se enra be se 3 days nam ne MP kasa he e wo kwan no ho na o kyerem se yenka yakomanto yeyem na kwan no omode mo obi fufuro nti ba omes e bia enkosi ekure ho no na ye kwan ya bigusu kota ama obi bia wo nam so no ne ho atoro nti megidi se MP ni MC no o mabomodin aban no so bo ne ho modin bia nti